so ahyia wɔ Attention TV so. Mɛsrɛ sɛ wobɛ like na wa subscribe na wa share na wo nua bi nso anya nea ɛkɔ so wɔ social media no so anaasɛ mostly Attention TV nea ɛkɔ so wɔ yɛn dwumadie no so. Yɛn nsa aka korɔmfoɔ bi a kyerɛ sɛ ano ɔden. Ɛyɛ ka sɛ obi yɛ korɔmfoɔ, obi a sɛbe ne nsa ano ɛno ne yɛfrɛ no the testness of the ham na kyerɛ sɛ adeɛ no ohu ɔfa no sharp sharp. Ɛyɛ Evangelist Dinah Asamoah na wɔsrɛ ama Awurade ada Awurade ase atwa ne ho sɛ Nyankopɔn aboa no na wode wo ho to Kristo so yie paa a, biribi nni hɔ a ɔde bɛhinta wo. Ne sɔfoɔ paa, yɛka asɔfoɔ no a ɛne no nam no a, nea ɔbɛn no paa, ɔnim no yie paa, ɔnim ɔno Dinah ne pa, ɔlidi mpaebɔ a, Honhom Kronkron sane gu amanfoɔ so, ɛka hiribaba, hiribaba, na kyerɛ sɛ ano ɔden. Saa na sɔfoɔ yi a ɔne no nam yi, ɛyɛ Pastor Eric Asante, wɔyɛ korɔmfoɔ na ɛmu ɔden. Nea ɛmaa no kyee no nie, wɔse wɔyi sika wɔ ne mobile money so, Saa a ɔte car no akyi hɔ no ɛyɛ da yɛ maame Dan Asamoah bɔɔ code no apɛ ne pin code no apɛ na ɔsɛ ah me nsa aka maame mɛwia no nea ɛmu ɔden ɛna ɔhuu code no enti ɔyi ne 4000 Ghana cedi which is eh, tete sika no 40 million ɛna ɔtwe yɛ a saa berɛ deɛ Evangelist Dinah Asamoah ɔwɔ Tesano police station a wɔde ne sɔfoɔ yi akɔma apolisifoɔ sɛ wɔntwe n'aso na sɛbea asɔfoɔ no a ɛhyɛ kootu kootu no Ɛnyɛ wɔn nyinaa na Honhom Kronkron no asiane wɔn so, na akorɔmfoɔ fa. Ma yɛnkɔ Evangelist hɔ nkɔfa ɔno ara n'anum nsɛm, kwan a ɔfaa so a ɔkyeree ne sɔfoɔ yi mmra. Ɔnim me fie, maame ankyɛ no a anhwɛ koraa ɔbɔ paa me abɛku me. Korɔmfoɔ mu korɔmfoɔ. Me ara m'asoɔden na ayɛ me. Nyame ayi akyerɛ me saa na meda so ara m'akoa wei di m'akyi. Fa kyɛw fa adeɛ no gyina yie na me video. Fa bra. Fa bra gyina yie na me video yie. Papa ma ne nyina yie na me video no. Masa, ne ha na me video. Na me kora metwa hɔ na awie. Baabi a ɔyɛ adwuma nyinaa mɛkɔ amea yi wadi. Mosɔre a na modi asɔfofoɔ atɛm. Ɛbɛyɛ fine. Pagya wo ti kɔ soro na ɛnyɛ fɛ. Tete akoro. Ɛme deɛ me deɛ baabi a meyɛ adwuma. Ei, onyame deɛ nyamesom pa yɛ o. Wɔde me kɔhyɛ baabi atwi me. Anadwo no ara na Nyame, ɛbaa wo tiri mu ara na Awurade se, Dinah, makye korɔmfoɔ bi ama wo, korɔmfo tenten takyi amoa. Na ɔwa sɛ yie na sɛ wɔto hyɛ wo so a. Na m'ahoɔden wɔ yi. M'ahoɔden wɔ yi. Pagya ti yie na gye wo nsa firi w'anim. Masa, momma no nyini nsa mfiri n'ani na me video no. Asante onie. Ɔso ɔde Reverend Kwame Asante. Wakɔ Bible school awie. Ne degree a ɔkɔbɔ ɛyɛ yɛ korɔ no bɔ oni. Tɛsa no police station na ogyina yi. Nyambo akyina. Angel FM TV so bɛba so life and colored. Sɛdeɛ ɔyɛ papa a yɛde wo ba soro no saa. Ghanafoɔ, mema mo nyinaa kye de ba me TikTok live. Ɛm sɛ anɔpa yi mo ahu video bi ɛwɔ me status ne me TikTok a ɛyɛ circulate. Na ɛnyɛ hwee sɛ ɔsɔfopɔn a wɔde no yɛfrɛ no Rev. Eric Kwame Asante. Ɛna me ɔ me preachi a na meka English no a ɔtranslate. He's translating my English. A wɔsan kenkan me Bible a ɔbɔ tɔn so papapapapa. Wɔnni hɔ koraa a wɔgyina mu. Na ɛnyɛ first time nyɛ second time. Ɛyɛ ya na obi nkotodwe na mede akyɛ. Meka wei ama mo a nnipa binom pretend sɛ wɔn yɛ asɔfofoɔ ba mo abrabɔ mu ayɛ careful. Onyame Honhom Kronkron adaworoma ɛne Doctor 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 Digital a ɛnɛ wowia kɔhyɛ Kosovo yɛbɛkyɛ wo. Menka obi asɛm, Doctor Mahmoud Bawumia na meka yi. Sɛ digital no nti ama biribiara ayɛ simple ama yɛn. Ɛyɛ biribi. Ɔse me me sɛnde momo no, ohunuu me secret number no na ɔtwee 4000 Ghana a ɔde ɔbɛdi bi na ɔde bi ayɛ mmaa asɛm. Ɛna ɔsoro mu soro Honhom Kronkron a yɛmfa biribi nsie no ama makye no. Nti ɔnyɛ nipa hunu bi kɛkɛ. Ɔyɛ sɔfo pɔn a ɔtumi leadi prayers yɛ biribi. Na meka wei Na wote sɛ Dana Asamoah reka biribi a wonkɔka sɛ, Dana deɛ, ɔtan asɔfofoɔ. Medɔ asɔfofoɔ paa, na mmom mo ani nna hɔ. Nansa yi yɛwɔ hɔ a wɔse wɔgyae CAC kɔte n'asɔre. Mekaeɛ a wɔamfi. Anadwo mekɔda na Honhom Kronkron se, Dinah, makye akoa bi anɔpa no bɛyɛ adwuma. Ɛne sɛ ayɛ adwuma yi a, mohu mo abaawa a, mesire for Christ. Bɔ abrabɔ kronkron ma Awurade na ne Nyame nante yie, ɔnnyaa wo mma w'atamfo da. Nyame nhyira mo nyinaa. Bye bye. Medaase sɛ wo twɛn me, makra.